Yebeko ama metiefo nyina ene ukiada 31st of January 2024 ensemo a ebedwa so na munua bema ode no ho asamoa sapo kumankuma makwa bia meba besi naposo amawo na me de asida ebema me producer an opese obeso yasen so akwanya eda ho obetimi afa number na egu afidie ne so mama yenye mre na yemo ensem no mu enchiremu yemfa yeni enchire sotuo mu ne ayensa akane se taxi driver bia wadi enfie aduenu enson 27 sabre de okwa akodamu enfie edu enum ni nyina ne se akoda wadi enfie edu nan no wakwa akofechire na yede no kwa akotumu enfie edu enum na wanye babia ankofechire akora ne se babia yeye asore demo ena wakowro akora kirese akono bia eninum no akofechire na yede no kwa akoto prison Okujato abrakwa ede ensembi akoma International Federation of Red Cross na ensemo a okan so obesere omo na obehwe na omo akọ omo emo anase omo aba ne moa ni nyina ne se atorenchemo a etu yenuanom a omo mepe no akosumo ensu na yebie no wode adesrede akoma International Federation of Red Cross ye ko ensemfofuru a na yede ani ekire afinya New Jerusalem ningo pram ensem ena meken nia ababetu dwan se timamufo no edi areho pa ni nyina ne se omo akwan no eya ade a enye ahomeka na wotwi mu ena womo ekum mejo mahama yekodi womo semo a yede womo ko afiase afebo ne no ena saa enipa edu mienu no emu miensa de womo loyesese dabi wombesa transe na womo aya pina ensem no omo asa ahwehwemu ye ko ensemfufuru mu a papa wadi enfie aduenu baako anipa bonfo bi akokuna yenhu enipa bonfo a okun no asemi esi ewo abrewa nko ewo enkwanta ewo oti region se ye ko ensemfufuru mu nso a sabredi ene de enipa na yede womotum abrantie bia wo ye carpenter wadi enfie aduenu miensa 23 years aduenu miensa wono so yede ne kwa akoto enfie edu 10 years ni nyina ne se akoda wono so wadi enfie edu miensa no ono so akwakọ fechire na asemwe esi Greater Accra region efa be bia yefre no ashalaja eho na esi sabre so sojani bi egina Accra Circuit Court ni nyina ne se wakwakọge sika twitwidie bi afri yenuanum bi ho a wose obema wo mo soja adwuma ni bi aya sabre de ensem no ewo court a omo ka ho asem na wochi mu na afia adwasafo edi enkugo na eno enana ekitafo no bi adwense obekọ kontonkre na wodi ababetu gyase emprempre de enye ade a ewo ne tirimu se obekọ kontonkro no MPP na ena wodaso ewomu na wotwi mu ena IPAC womo etnase anase Public Accounts Committee PAC mufanchemi omutrase na omohwe animu se apomdin soafo ene na beti akire no ombetimi asia omkotenase a enipa miensan meka health minister no woni ni two deputies no ade a womo entimi anko Deputy Attorney General edi ababetu gyase na areho se timamufo no esanse bibi ekoso na enya omobeba omo asoye na omo ababe report nse de bruni eka no wose ketasehye ne proin ade a omdi ya paase timamufo no ema na omo emme report Ghana Statistical Service omde ababetu gyase Ghana ensem ya mekan enye enkwara mrante a kirese omo anyina omo aduru omo fie so wose womo asebio yentwa womo ekote no womo ye 835,000 emema yentwa womo kote a sebio womo nenam Ghana edi akoniaba no womo edodo eno no
John Dramani Mahama, former president of the Ababe Tujase, genuine ma omo krobono, omo kwaina asese nina ejina se, omo anto abano ama MPP ama yukono, enuntina abayano omo eni efri nesono, ye ko ense fufrumu a, yedi yeni chire asem bisiase, na nea yensa kane se, akuafu mienu bisa brede omo de sekan na edi agro nina ane se, baako se, baako akwa yi nenswa efri nsuomu yede naposo ne bawie ya na dede wode adesede ama Ghana fo nyina se enkugu a Ghana fo edi ya ye free akon a ekoso no wode acheopa ebema Ghana fo nyina atiefo na munu abema ode no asam wasapon kuma midemo ebesi nyame boa na ochena yetinkwa mu a mobesan ateminka mema obia munitia adesi unya afidie na so abomodian se wo so ubepia so ama obi enye bie